Yeremia tinsia. Benjamin ba. Moma mo ho adwan firi Jerusalem. Na mo nhyɛne totrobɛnto tekoa. Na mo nsi franka bet hakerem. Na adebɔne bi ne ɔsɛyɛ kɛseɛ repue afiri atifi fam. Ahofeni a wɔdɔ ne ho no. Sion baba no, metwa na twene. Mo ahwɛfo ne wɔn mu akuo bɛba ne so. Obesisi wɔn ntomadan atwa ne ho ahyia. Na wɔn mu biara adidi nafa. Monkyere ne so ɔsa. Monsɔre ma yɛnkɔtoa no awia ketee. Yɛnnue na adeɛ resa. Na anwummere sunsun mu atwe. Monsɔre ma yɛnkɔtoa no anadwo. Na yɛnkɔsɛe n'aban afeefe no. Na sɛ Awurade Asafo Nyankopɔn sie nie. Mumu Yerusalem nnua ngu. Na monhɔre ho epie. Ɛyɛ kura a ɛsɛ asotwe. Ɛmimdie nko ara na ɛwɔ mu. Sɛdeɛ asubura mu nsuo puba no, sɛ ne bɔne nso puba ne no. Wɔte atirimuɔden ne nhyɛsoɔ nka wɔ mu. Yadeɛ ne akuro wɔ m'anim daa. Yerusalem, ma wɔnkyerɛkyerɛ wo, na me kra antwe amfiri wo ho. Na mama wɔannane amanfo asase a obiara nte soɔ. Sɛ Asafo Awurade sie nie. Obedi Israel nkaeɛ ho mpɛpɛ sɛ obobe ho. Himahima wo nsa kɔ nkyerɛnkyɛ mu sɛ obobe abatefoɔ. Hwan na menkasa menkyerɛ no? Na minni adanseɛ, na watie. Hwɛ, wɔn aso asisi, na wɔntumi ntie asɛm. Hwɛ, Awurade asɛm adane wɔn ahohoradeɛ, ɛnyɛ wɔn dɛ. Enti Awurade abufuhyeɛ ahyɛ me ma. Mabrɛ ne me ho so hyɛ. Hwiegu mmorɔno so mmotafoa ne mmranteɛ asafo no nyinaa so. Na wɔbɛkyere ekunu ne ɛyere nyinaa. Akwakora ne deɛ wadi nna ameɛ. Na wɔn afie bɛyɛ afoforo deɛ. Nsase ne ɛyerenom nyinaa. Na mɛtene me nsa maka asase no sofoɔ no. Awurade asɛm nie. Na efiri wɔn mu akuma so kosi wɔn mu ɔkɛseɛ soɔ. Wɔn nyinaa yɛ adufudipɛfoɔ. Na efiri odiifoɔ so kosi ɔsɔfoɔ soɔ. Wɔn nyinaa yɛ nkontompofoɔ. Na wɔsame man kuro adwenhere so ka sɛ, asomdwie, asomdwie. Nso asomdwie ni hɔ. Wɔn ani wu akyiwade a wɔyɔɔyɛ no ho. Dabi, wɔn ani angu koraa, na wɔn anim nso ansam. Saa nti, ɔbɛtotɔ atɔfoɔ mu. Bere a mɛba mabɛtwe wɔn aso no, wɔbɛhwehwe ase, Awurade na ɔseɛ. Sɛ Awurade sie nie, monkɔgyina akwan so na monhwɛ, na mummisa tete atempɔn no, deɛ ɔkwan pa no wɔ na momfa so. Na munya home ma mo kra, nanso wɔse, yɛremfa so. Na masisi mo so awɛmfoɔ sɛ, monya asom atotrobɛnto hyɛne no, nanso wɔse, yɛrenya aso. Ɛno nti, amanaman, muntie, na mo asafo, munhunu deɛ ɛrebɛyɛ wɔn, asase tie, hwɛ. Me na mede bɔne me reba wɔ man yi so. Wɔn ne yɔe so aba no, ɛfiri sɛ, wɔanyɛ aso ama me nsɛm, na me mmara nso wɔapo. Ɛteɛn na aduhwam a wɔde firi Sababa ne ahwedeɛ pa a ɛfiri akyirikyiri asase soɔ no yɔma me. Mo hye afɔdeɛ nsɔmani, na mo kuma afɔdeɛ nyɛ me dɛ. Enti sɛ Awurade sie nie, hwɛ, mede suntidua mereto ɔman yi anim, na wɔasunti wɔ so, agyanom ne mma nyinaa, na fipamfoɔ ne ɔyɔnko ayera. Sɛ Awurade sie nie, hwɛ, ɔman bi firi atifi fam asase so reba, na ɔman kɛseɛ bi kanyan ne ho firi asase anoa no tɔn. Wokurukura tadua ne pɛmɛ, wɔn tirim yɛ den, na wɔnni ntimɔborɔ, wɔn ne te sɛ ɛpo na wɔtete apɔnkɔ so. Wɔn mmea sɛ akofofoɔ, sɛ wɔne wo Sion babaa rebɛko. Yɛate wɔn ka, yɛn nsɛm ago, yɛn ho yera yɛn, awoko a ɛte sɛ ɔbaawofoɔ deɛ. Mfira di nkɔwuram, na nnante ɔkwan so, na ɔtamfo kura afena, ehu atwa wo ho ahyia. Meman babaa, fra yi tuma na yɛntam nson mu. Twa adwo a ɛte sɛ ɔbakorɔ ho deɛ. Twa agyaadwo a ɛyɛ ya, ɛfiri sɛ mpofrem na ɔsɛefoɔ bɛba yɛn soɔ. Mede wo masi me man a ɛyɛ sikatwaboɔ so twahwɛfoɔ. Sɛ hunu na sɔ wɔn akwanhwe. Wɔn nyinaa yɛ asoɔdenfoɔ atuatefoɔ. Wɔnenam di nsekuro. Wɔyɛ kɔbere ne dadeɛ ara nko. Wɔn nyinaa yɛ nkontompofoɔ. Afa rehu, ogya rehye som pii. Ɔnane nokwa,
ɛfiri sɛ wonyii abɔnefoɔ ɛmfiri wɔn mu. Ɔfrɛ wɔn dwetɛ a wapo ɛfiri sɛ Awurade apo wɔn.